What's it done? No, what did you go to some room? Come on, there's a Pamano. Abuba says a cocoa, yes, it's a baby and yes, and Jenny would end up. What's I do for a moment? I not even know
me you are your Dumakuma. When you miss Messi does a
Pacho, what you're paying for her? Sorry, Nebra, and penny for him. A paying for you now. What you know? What you know? What you know? Oh, yeah, what you know? Oh, Johnny, I'm
Bye.
no adwa bena media bena kofi media kwa Azafani samye sano mabiya Abosmani samye sano mabiya Waka waka esi asomwa Bedi ba flower ya bra Anwana bra bon sa fonu asianwa Obi fra so manya kwa mami emeya Efri sa media meni awradi won ko mobidia Anka chano media me fra no wa Alwana brabo sa fo no ase no wa ba kwa ko ne That's a funny one. There's a funny one man. I'm a friend. Ababa mani ani bien wani abio Ababa ma ya fuati apo Nusu mani ani na ruwa dejo Abani ani na ruwa dejo Omwani e wa ma na me frere
I'm
wani mwana yeshe
Church International. Yes.
Yeah.
Ntoni ngugo no mani nyintum bre. Yintimi ntina Ghana sasi so asundiem. Yintimi modi ebisa sentokwa kosia ehin ye dwane akoro. Oh. To nyameka se fabane che. Amen. Mo nyameka se fabane che. Amen. Na ma unsa kasia no so na abatwo no. Se de bia yemaye no edu a yemaye. Nyenyi asundie ntina ha. Yintimi modi, yintimi paja udi na asundie mra maye nda. Amen. Odomemi nyami utome bradi nyina swe. Awani bro. Awani and our Kai one can arm a crowd. Amen. And Radiamana Koa Bahampa. And I'm so bad word Juma. And Sanchez and you are for a better moisier. But what I answer, obey P. Now, said you radio on a quaff one. Now what share was a program where Chino. The puppet pray. The who Yankopon anymore Yamano. Oh, boy, someone can radio shroud. Ye. What if was away? Ah, blah. We don't want to ask you. Come on, me batampi. Oh, come. Me never body be. Me never
Jango na Nyankopon. Amen. Osoro ni asasefo. Oni tumi hu odemfo ane okomogefo. Ofansa nchene so ya nwade bibiri manbra adwene nte aseso. Amen. Unam akwado mema so. Ame ya yensenkyereni. Sede ebeya yensa no odwuma beye yie. Amen. Sede ebeya esika sem betima gina. Amen. Na de besie betima enya sumbi ayensenkyereni no. Yamobo na fa bone cheye. Oh. Na fa utumi bowura nsankyerani mu. Yes. Amen. Na fa so biebie kwa amaye. Amen. Afo obi adwuma sem ntimi nye yie. Yes. Obi ampa bokwa ntimi mie. Ye hyiamu ani ani agye ni akasa mpa. Ye bow within what ye mpa bo. O tumi hyirae manisi yie da. Amen. Sankyerani no onyame amaya ye. Tu firi akwa no akohwe ho yi. Amen. No show who ye. Who show who ye are. Who said that? Near me, you are black. To me, be any. Baba
So when was it the band? Many damn you, see me. My children, in your boy will be a ready. The money of your boy, my barra didn't change. What do you want some dear? What now do you want
Bye.
no so asafo hene oni abunza juju na tete abana dumanko yanu namu Jesus is right. Kachere ajontofoɔ no oh sɛdeɛ ɛka kyerɛ ajontofoɔ no amehyira wɔ mu ɛnɛ ɔmo abɔ dwom no paa awurade na ɔmo so ayɛ adwuma obi a adwomtoɔ no na asaw yare wanka ame koraa adwomtoɔ no na asaw yare na ayɛ ho adwuma bi ɛwɔ honhom mu ɛnɛ yɛdifo mpanimfoɔ no baako baeɛ mu yɛ papa no
Awurade na me no so ayɛ bebree ama ɔman Ghana ne nokware gyidi asɔre. Papa Bade a ɔno ara nso na yɛ sɔpani a Kote zone no ɔda no ɔmmɔ nsɛm koraa wɔ ha. Aha. Nti ɛnɛ ɔna de Onyankopɔn asɛm bɛyɛ dɛ ɛbɛma yɛ. Ɛnyɛ adiye no nko ara o. Asɛm no saa wɔ ne nkyɛn ka amen paa. Nti nɛ ɛberɛ a papa bɛyi deɛ yɛn nyinaa bɛyɛ din na yɛtie n'ano asɛm a ɛnɛ Awurade nam no so ɛde bɛma yɛ. Ɛnɛ yɛadeɛ nyinaa odifoɔ ɔsɔfoɔ Isaac Opoku Newton bɔnsɛm kɛseɛ paa wɔ ha a ɔna yɛ zona pastor ɔda Kote zone ne nyinaa no ɛnɛ papa ɛna de Awurade asɛm ɛbrɛ adwontofoɔ madawoma sɛ basemanfoɔ no nnwane deɛ a onyi pata abiem na mo de ato aseɛ mo oyi nipo Onye bata bie mo. oyi nipo Onye bata pata abiem mo Onipa yifwa ko inipa. Onyame akwawo. Onyame fawo shi. Onye ba. Onye bata bima ko inipa. Onye bata Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kristo man ti ase da. Amen. Ka kire onua sɛ Yesu din mu ensiw yie. Yesu di mu ensi uye. Yɛda Awurade ase. Amen. Ɛwɔ de fɛfa a Kristo ayɛ ama me ne omienu. Amen. Enye nipa nyinaa na anya ne sei. Nkwasem. Sɛdeɛ Awurade ayɛ ama yɛ. De onyame ayɛ obiara ma ɔne nsɔ. Sɛ wohu no saa na ɔyɛ no saa a Awurade de wobɛduru baabi a bɛtumi de waduru. Onyame wɔnyɛ nhwehwɛnimu ɛna wade obi akyɛ obi. Na enduru so a wanhwɛ a bɛka sɛ wayi wama. Nkwasem pa. Enduru so a ɛna abɛhu sɛ sɛ wɔdɔ me. Yes. Onyame ma nte aseɛ daa. Amen. Yɛda Awurade ase. Yɛdi nkaa no me mpanimfoɔ yɛda mo ase. Da bi a yɛpere ɛsɛ nkɛkɛ a yɛnkɔ ne yɛte ha but adwuma no so So. adwumayɛfoɔ no so a Yesu Kristo tiam no so obi fifiri otwawura ma otwawura na gye so ɔno koraa ayɛ dɛ ayere ne so Nkwasem pa. sɛ wonyɛ nyame adwuma no yie a ɛna wohu sɛ nyame adwuma no ɛɛfo ɛɛden paa Pa. nanso ɛnɛ Awurade yɛaba ɛde yɛaba na mesɔreyɛ no na anadwo yi ɛnim deɛ mekɔdiiɛ obi a mabɔ me tirim mpo sɛ mepɛ sɛ mepa no afei mebie pono na mekɔ afei ne makɔ bɛyɛ tɛn mɛsɛ woboa ɛyɛ dɛn a mɛyɛ dɛn mɛba bɔnsɛm hyɛ Awurade anuonyam Nkwasem kɛseɛ pa. nti yɛamfa ahoɔden saa na baeɛ na Honhom Kronkron no ɛwɔ ahoɔden Nkwasem. Honhom Kronkron wɔ ahoɔden na ɛbaa mu a pɛ sɛ deɛ ɔde ɔyɛ biara no ɛtwa sɛ ɛde ɔyɛ nti fɛ w'aso fɛm me kakra ɛyɛ fɛ na so ani ɛwɔ adwen pa a me ne wo mmienu nyinaa yɛnya a yɛde ɛyɛ onyame adwuma wɔ ha yɛnya Jacob Bach na yɛadwene ne ho
ɛsɛ anama wotu a wɔde yɛ onyankopɔn adwuma no ɛsɛ sɛ yɛhwehwɛ afidie bi na yɛde ma no na te aseɛ nam no ɛtumi de ne kɔ ɛde ne ba ɛyɛ adwene pa wanka me paa ɛyɛ adwene pa o na enuru so a na wo kasa kyiri adeɛ biara yɛyɛ biara no enuru so a na duru so a ɛna wobɛhu sɛ sɛ ɛyɛ adwene pa eti na wɔtwi no obiara wobɛnya adwene pa na wampere wɔ ɔdeɛ ho a wobɛpere aboa sɛ wobɛboa ma yɛnnua no anya afidie a ɛnha no wɔ kwaa mu no wo nso awurade bɛhyira wo ɛno koraa ɛnyɛ ohia a kaa dada deɛ ɛnyɛ ade dada biara no ɛnyɛ deɛ a Peter te hɔ sɔre na wanya sika ne yɛbɛka kyerɛ no sɛ wɔnware aberewa a ɔbɛware no anyini ɛbɛsi na awofoɔ koraa wɔnyɛ dɛ wɔmpere na me deɛ me ne yɛa na mebɔ mpayɛ ɛnyɛ hia a yɛne gyirifoɔ mpanimfoɔ no nam a yɛkɔduru akura bɛsi ne ɛkɔyɛ nyame adwuma no obi apere apaka ne kaa si hɔ a bohu sɛ wei ni abere kaa wei deɛ a meyɛntɔe wei sɛ mehwɛ din a na meka me mu sɛ awurade boa me mpanimfoɔ yi Amen. na wɔhaw paa na ɔmne kɔto ɔmo ho saa sɛ wɔhwɛ bɔdi no a na wɔde ne nsa bɔm konkwan sɛ kaa ne bɔdi yɛ paa o fitafoɔ bɛgye wo sika nyinaa di wobɛyɛ wadwene sɛ ofie abayifoɔ ɛna mebɔ mpayɛ mu a sɛ awurade ma wonya kaa mono Amen. halleluya Amen. awurade ma wonya dɛ kaa mono eti ɛpɔ no a yɛabɔ a yɛbɛyɛ no yɛntɔ kaa dada da sɛdeɛ wonware aberewa no saa na wo nso kaa dada nso wo nso ntɔ da Amen. yɛn deɛ metwam wɔ mea me dim ɛnyɛ yesu kristo dirim nkɔfa yesu kristo biara bɛhyɛ wo kɔn twam wɔ mea me dim sɛ bi nwia no twumayɛni no kaa dada deɛ ɛnyɛ dɛ ɛmpare no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛtumi de akɔ aba na kaa ne du bɛ mfie du koraa na wɔ se wɔtɔn a na yɛsa atɔ na yɛsa aboa no na yɛsa de ayɛ dɛ atɔ mo no da biara na ɔtumi kɔba sɛ sɛ baabi a wɔte no ne ha no ɛmu ware na sɛ ɔka romanfo ɛti dumienu nkyehyɛ mu dumiɛnsa a hwɛ yɛn na metumi dwene ho saa enyanka yɛtumi boa ɔmo ɛda prison sɛ obi atwituo na wɔde akum obi ne yɛatɔ gale ne yɛatɔ ɛmo yɛatɔ wei ne yɛdi ne nyinaa kɔkɔmma wɔ mo wɔsaa ba a wɔabɔ n'asukura no adeɛ a bɔdom a ɛwɔ ne koma ho no so nti no na wasaa abɛworɔbo wɔ asɔre fie na wɔnyame nipa te sɛ nyame nipa a wɔn te ha yi yɛmfi wɔ mo ti bible sɛ sɛ Romanfoɔ ti di mmienu nti mu du mmiɛnsa. Momma ahotifoɔ hia no ehia mu pii. bɔ wɔn nsɛm wɔ ha Ɔnsɛm. ɛna me botaeɛ no no yɛmma ahotifoɔ ahoti hwɛ ahotifoɔ ɛho hia Ehu hia mu pii. ɛhyia yɛ bebree Yes. bebree sɛn sɛ wɔn mo ne onyankopɔn agyi wɔn mo ama yɛ na yɛka ho tiini a onyame tumi yi no ɛtwe ɛdɔm ɛma wɔn man a ayɛ asankafoɔ wanka me kɛseɛ paa na yɛ deɛ asafi aseda nka onyankopɔn sɛ
When Yamia is and can eat for at the Yamai. And I have a friend over Barbara, oh, ma'am, die. We are going to do over Barbara. We are sending over Barbara. We are you over her. Why my crown one quartia or Tam Nepoman or Bompire every other day. And just as a way demonstration to me. Mama, I would if we hear no Yamupi. Mama, what if one year? Oh, we are home. Hallelujah. Amen. Hey, Yamasuni Padio. Near Mount for your home modern. Hey, near Mount for your home modern. Mama, we are home. Moishira one our tamo. Amen. Amen. You no yen shida one more then. What are you? Moishira. Yamasuna Dio. Wo ba ho ya ho modern no. Se obi ta wo fie. Na se wo ba ye panidako adoye. Na se do wo fie no so wo ta na so nya adoye a wadoye no so be ye kwa. Wo ma ho tifo ho hia won. Yes. Na wo dwene odiboye ni se de obeye ne papa. One can make a step. Amen. Who by you the boy you need papa? Maybe some 16:7. Content. And Chemua, and so on. What's the day? Say, only papa and so. Yeah. Because we would do. So when you pay a woman walk by. I saw that you know. Oh, man, I can't for putting in 10 bars of ye. Bonsama. Not the award that in the Bonsam. What's a young snare tamful? Bible say, Sawa will be yet training at the end. Sawa walk at 10. Oh, man, I can't for and then in 10 bars of ye. Oh, man, I time for noon. A bass. Yes. What there be a bonfire man? Yes. One now, we be nobody do what I'm with you. We be and what did you at him? What got to do at Chiano? And for white being, and your white being say, oh, me Chiano, I mean, feeding be a young woman, be an idiot. Now, because Rammy them, Alman Chiano, or Becky Swan is so Chiano. I remember one in Tamabas. Dakope so no so odin awia na obeti anse watiam wait no wapie adai was suraka mba won hu bi da ano no na se odin ana kwala na ni ahahan wono mpese obeje no enti wo no obeda na ma wo da no no a wodma anu na yare na te one on Tamu Masundie, a bassum, as rock and a banner on so, we shall them say, Bussier one, the Babano Bewu, which we are by four. Casay. As rock and a banner, as a so we get say, walk of Buanama at the Nazi, at Tia, a young yellow. I feel one would grab, I just go, but a wabba. Go back up and bet you one papa that bay, no do it. There's what is a slack at the bottom. Who are you? Who are you pay for? I want to buy you, because I want to buy you. Wow. At the moment, you get the pine in a year. Titty, dear bay. So, Yanoni idea was here. The Galatia says, "Nano." So, yeah, give it for you have to say, I will take for. Ha, give it for. And now what you yes, you didn't, you bet you year. Yes. I'm a Yamian J. When I met to throw other than the other. Actually. Galatians chapter 6, verse number 9. Bible said, Namuma, ya mere papayo. Now, say I'm Baba. Hey, and a papa you be no.
Say yamfa we anka ho heaven no ano mpa abo no enwie yo. Mumba ye nwire papa yem. Na se yampa aba. Yampa ba. Ye betwa so aba ne prim. Hallelujah. Amen. So onipa bia wo di papa ye besi wodi so bia no. Ubetwa so aba. Ubetwa so aba. Amen. Said ye wadu ya buru no. Na buru na dwa no. Sa na betwa so aba. Aha. Enti ya wo bre fata. Aha. Mama yinye nipa nyina yie. Akankan ne wona wo agidi fiefuo no. Amen. Amen. Gidi ni. Nkeka wo nua ho asem wate. Nkeka wo nua ho asem. Ema wo nua adwuma ngu. Se onipa bi pese wo boa no a. Anka ne ho asem bone. Mane mo no. Wanka me kase ba. Amen. Mane mo no. Enipa wadwem bone nyansa bone. Nyansa bone. Yes, nyansa. Amwo. So what we here? Amwa. Enti papa we wabre. Question. Me so ayede. Wabre. Onyame ayi ne so osofo sengani. Hwa. Zechariah says verse 12. Yanka adie bia onyame afa na na me di hye unkura se awurade bepeja wo. Difo Zechariah no yo difo wasai osofo na wasai asi asori dai ema onyankopon emu adwuma na nyame aso ada no a wasai asi no na wutim na wo bompa ya onyame aye odifo no so abayo asomfo a obesai osofo one more nsem ha One sem gese pa. Ko Odifo Zechariah etinsia nchemu ye edumienu. Na kacha no se ana men kan kira wo se asafo awurade sie ni. said ya asafo awurade a wo twe asam ne dawa wo se men fan kira wo no he afutu no ye ene egina wo so anu obi afa swate anti na Paul se mo hwe me sua me said ya me hwe Kristo sua no anti ye hwe Kristo enye ye Paul dia no ana ye hwe sua say Paul de on ye try ana onante ya di ye hwe Paul. Yes. Enti wo so ye no obi hwe mo nya dai ensia enti ye wo ase ye nyina ye nka kira ne sa Said the asafo awurade sie ni. asafo awurade sie ni hwe Obaba ni mabia fefa ye ni din. hallelujah Amen. wonyame sankani wonyame tifo wabama bia mfefe ya ne de bai ani di Jacob Bright onyame ni pa. Yes. Hey, one more nsem ha One nsem pa. Upedi papa ufa Kristo asem ha na me preach wo so for me da me sesa me ma anya di fu anka ba ha me Kebe ha. ade ya me da ne wo di fu efo no sa ato aso Fo. efo no won se ye wo yuda mu jata an ye wo di fu jata no ne hu ana efo no efo no wonu jata de omumu odin aboa bia ntimi no enti se wo benya fo a ya na de pa enti be say waduntuni ne de wo obi be hwe oso wo ye ni obi di se wo ye hu neat wo za di fo ne ya bo gali kakra ya fo wo senkani enti wo wadu masem no ya ba adunto no emobi awura wo nyina Ko sempa. dum emobi awura wo nyina metempa ba prepo na ma me bi fira tonsu ya bonasu ana ba
yasesa nkonnwa no ɛkɔ na mesa aba bɛhwɛ mpaabɔ no yawada meba ne maame na aka ɛhɔ ɛna wɔse sɛ adwontofoɔ no bɔ dom no saa na diifoɔ no ayɛ adwuma no saa wɔ ne ho a wɔkɔ fie na ne yam hyehye no san sɛ yɛse yɛmfa ne ba mmra wɔamfa kwalaa no amma a yɛbɛbo no nti yɛbɔ dom no saa na ne ho atɔ no na yɛ sɛ wɔnka mpaabɔ bia hɔ woyɛ adwontoni awɛ ho so yɛ o wɔse wɔte dwom no na diifoɔ no saa teatea honhom no a na nka kaa no nkɔwɔkɔ na ɔɔkɔ no sɛ honhom no ba ne mu a wɔwu hallelujah Amen. eti aha ahotɔ wɔ hɔ eti ɛnɛ Jacob Nyankopɔn ɛne udini wobɛfefɛ te sɛ flower no a esisi ha Amen. sɛ wobɛhwɛ akɔ yɛ na te nyame bi a nyame mu a kɔ Hwɛ. Ɔbarima bi amfefɛyɛ ne dini. ɛne ne dini Na amfefɛyɛ bɛfefɛ nanamu. ɛnɛ amfefɛyɛ ɛbɛfefɛ wɔ nam mu sɛ wonni wɔ koraa yehu Nyankopɔn din mu nti abrabɔ a yɛtu fo sɛ hwɛ na yɔ no yehu a bɛfa wo ma so aba bɛyɔ ɛwɔ Yesu Amen. ɛno anam ne obi kasa na mekyerɛkyerɛ no nkurɔfoɔ bi afiri ɛhe na wɔn aba m'akyi wɔ no Pistia mebɛ mɛgye wɔn kɔ ɛna metu wɔn fo ɛmka kyerɛ sɛ mo yɛwo wɔn asum no mu na yɛwo wɔ sum a efiri nɛ sɛ wɔde yɛawo wɔ sum no mu nti wo a yɛwo wɔ sum no mu biara no ɛsɛ wo ka nkwala brɛ mu mfonsoɔ nturopo a da wokɔte obi nturopo na meka me deɛ na mekyerɛ kyerɛ m sɛ nturopo maame bi afu a yɛkɔte ne yɛde abɔ bɔɔlo efi asɛm no no ɛna mekyerɛkyerɛ wɔn kokoni ase koo akura se wusa adwimbɔne bi anu ti mbate ayɛ rando sɛ kokoni ase koo mudi wɔ mu na mu ne mmaa ɛna hwehwɛm no yi wura kan wo sɛ mo ɔno a woyɛ gyidi ni yɛse ni agbobɔne na wusa no wakɔdi saa agbobɔne no bi enti wo nso woyɛ dwamamɔni ɛsɛ woka enti sɛ woka Israel adwuma 25:7 no na Nana David aka kyerɛ sɛ ɛnka me mmɔfrase bɔne enti sɛ woanhwɛ yɛ da wobɛwu no sɛdeɛ Mose nkɔla abrɛ mu mfonsoɔ na ɔbɔnsa bɔfoɔ baa no wasenya me nie wosi awo me ɔso no mu enti wokɔ school no ɔbaa bi bɛfam wɔakyi a kasa mabɔ adwaman ayɛ sɛ this ɔka ne nyinaa ti yawo no sɛ woahu nkɔda brɛ mu mfonsoɔ no wanka a ɛda bi no womfefɛ enti me nam a menni mfonsoɔ bi a masetenam sɛ honhom ka me bia deɛ bia nkɔda brɛ mu bia makɔko bɛsɛ meyɛ ntɔkwapani school obi kɔfa me babɔ adwaman na sɛ mekɔbɔ adwaman de me nipadua obia no a wobɛsɔ si di wɔ asase so gyini ni baabi a woamma adwaman sɛdeɛ nano na woamma adwaman na yɛware wɔ ahotie mu no ɛte sɛ deɛ wo ma bɛyɛ college wode wopaahwɛ sɛ yɛankyerɛ teacher ni ankyerɛ wo ba deɛ koraa emu bɛɛ mmiɛnsa bɛhu adeɛ ebi a yɛbɛgyegye wo so wei adeɛ bi a ɛyɛ fitaa wɔ nyame mu no onyame mmahyerɛ bi ba enti wo ɛnam sɛ woware wɔ yere ahotii mu no ebi a wo deɛ na ayɛbɔ gane o ɛnyɛ wo so na baabi adeɛ no firi no nti twa sɛ wo ma no nyinaa ɛyɛ correct Amen. ɛna no mebrɛ abae wobɛdwa n'anom wɔ kɔtee mu a fansi a wabɛgye wɔ hɔ no Yes. wɔbɛka ne bɔne ka ne bɔne mama no bɔ no so wɔ kɔtee Yes. nti wei wɔkɔ ha bi awia no kaa bɔ koraa kɔ ɔno ɔka ne wɔne ɔpirikyi a ne wɔka ne bɔne na ma ne bɔ no so Yes. nti sɛ sɛ wei wɔwu ne koraa wɔkɔ ha bi
enti ene sa wo be fifia awo nyame mu a yese wo ye hutini anya sa be kanfo bi nwa no sa wan hwe kwa yie awo bosoboy a me boy awo nyankopon mu ana ya kire da ho se ene Jacob Sakaria the same the Sakaria bere aba be kan ho Fefe ni din Yes. aha Na emfefaye be fefe na namu. emfefe be fefe wa namu Na obesi awurade asoda no. asoda aye na da ho no bon sam se awurade na Sam kese pa. emfefe na fefe ni ti no wo se obesi de be awurade asoda ka bi obesi awurade aye asoda da no asoda no bu na asi ye Yabi o. aye Jacob le si ye Jacob Sakaria Faya ni din kasi Jacob Sakaria no aka say emfefe ni din hey Jacob Sakaria Emfefe ni din. Bansam. Odifo Sakaria etinsia enchemu ye edumiensa. ka Ono na obesi awurade asoda no. One no be see awurade asoda Na ono na obesi o na nimonyam no. animonyam no hey saba bra ho ase na watia enya bi ni kayo basuo nyame animonyam ase de wagu enipa di ba pere na so ontimi enya ho hwe Yes. ah Na watira na Joshua di hene. na yesre nyame se tra na kwanya no tra kwanya no Tena konya no. tra so ba mi preach mi Awurade na wasi ye. so ba tie wo yire tie wo mpanimfo a wo ba tira wo nyame akwanya so adi hene Yes. Amen. wo nya wura so hene ni bia Kristo mu hene. nyame mu hene Yes. hallelujah Amen. enipa bi wa wuduru ba bi a wo se nyame asi wo hene dada Kwasem pa. ba bi obewura bia na no ma ye fofoafo aman aha ko Na wadi sofo na adwa so. na safa pomani se unchai Yes. Yes. Oganhwefo. mesna wo nyame ma wo Amen. amma ya metoka no na wo metutu ntima ora so aye puru kwasi ada yiye ho ana dabi ya ntoka no se fa kwa yiwo udi bedi onyame hene awode ya bai na dwa so Yes. awo nyame asole fie Amen. aha Na asumdua gina tuo betena won ba nu ntem. bra bon sama ne yere Zakaria yere. ana minya ba asindue ntina mu ba nu yadan entem this wo wuo sira nyame ma wo but for you to me Dabi. won nyame wo to me Amen. Yeah. Eti Jesu. Eti Jesu. Eti Jesu. Onyame wo tumi o. Okọ se nkunimdiye mra. Onyame dia wie monya no satrando. Amen. nam asudie antsena wo ne kuntam Amen. ewo yesu di mu amen Amen. Amen. aha Enchemu ye dunan no. Na abotire ne nya enka ya de ma Helen. ene Ani Tobia. mo amotete ne nche nyina Ani Yedaya. wodi ni sei flip me na me sra ho a me fa nkeka ho se wo sra me ho a se
Isaac opoku ne poku yɛ Isaac no hɛ sɛ me so me check Bible no o sɛ onyame frɛ Saul no ɛna ɔpɛ sɛ o change ne din no wama Saul no antena ho asan sɛ ewiase no edin no ɛbata Saul no ho ɛna ɔbɛti din no na wɔyɛ no Paul so ɛna ɔbɛyɛ Simon Petro so enti bi adoma bi wɔ a wɔte ho ti ɛnɛ matress yɛ hu sɛ yɛsubɔ mu no a yɛkɔbɔ ka ho na nya ware na wo ware ne yɛde ɔba ne di yɛde na ama yɛ adwen na yɛ bienu no krazi ne ensuo egu ayi ma na afrɛ o Abraham bopoku enti wo yɛ dɛ opoku no bɛbɛ mu enti mu yɛ bibia na mo ka asɛm no a na Philip watuba na bɛka ho kai sa na ko ya die nyame asɛm a ne kai enti ɛna me biwia me bɛsra ho foforo tie me ka tie me ba tie me tie me da me ka awo dia ne Hebrew kasa awa tuba yo wo de wasakra de ya pa bom samba mi nua na wasakra wo afɛ na wasakra wo tuba na se na wo tuba ne ya bɛgi atum na poku ne de ya di tum ana wote da bɛsra enti ya Paul wa ɛyɛ Paul no nko a ɛyɛ Paul wa ɛbasa na ewiase nyansa no ɛnsa meka ho enti meme no me bɔ obi aso a yɛ twerɛ de a na yɛ twerɛ Isaac no ne ade opoku no ayɛ dɛ aka ho ba ngosra no yɛ me nsra ho fra enti ama gidifo adwen bia yɛ mienu krazi eni nsuo ɛna wɔ ayinum enti duru ba bia na krazi no yasa wo bo sɛ timaba no na wisie enti efiri mpani kosi nkwala enwisie de namu saa enti asi ade fobia anya asam kora na ya masem ebire bi ba tie ebire ni beduru eda bi ho ne yasra ho a makatu tirim eda bi ho yasya nsra ho a pani ni duru a wo se wabo odi no ode ba ko enka ba ko no nsoso ka sa no ai wo sa no kra bi na sa kra I said share ma twam wa me amidim ya wono ma bi wa me twam wa me amidim yes enye Yesu Kristo dim di kama wodi no dey say some wodi kaka now what do say aside bere abeka ho what say no say everything say bi no hallelujah amen hallelujah amen anti awurade shiraw amen hwe anti e be ye bibi papa question pa ade amano ye wo wies ye na awurade Yesu Kristo aduma no wa be ye wasi osiada wa paso otu anamo Roman for etidu enchemu dunai Roman for etidu enchemu dunai waseda ajenkwa no wasan ka tifi asem ko tio ajenkwa no wasam ka ajenkwa no wasam ka me humu bi anu ane mani achi mabra dabia me bomba ye babo ko fo we de Satan no mo to ampochire mu pochire kasa mpochire na wonyame ayi wom enti mumu ye bibi na me ma akora me hu di machi na ye wo so ba mama ye duma na ko si me papa ya mama na me ni sa mumu nti menya nkwa amen mumu me anu nti bi menya nkwa amen na mu ni sa mu nsu nti mi so me ayra menya nkwa amen hallelujah amen Romans chapter 10 verse number 14 ko na afei ebeye den na obefre de wonyi no nie hwe yenua no bi wa mumu de bebre ba mo ko asore bebre enyini
ɛbɛyɛ dɛ ɛna wɔtumi akɔ waa asesa mfidie de akɔ ɛnyɛ kaa na ade bɛkɔ na wokɔ waa paa na akɔtena station wobɛtumi atwa take it no anɔpa 6 this anwummerɛ woyɛ wali wakɔtwa take it 6 o this anwummerɛ 6 home no nso asoma waa wei ɛyɛ papa edu baabi akasɛ ohia nyɛ o wakɔtwa take it anɔpa 6 na this anwummerɛ 6 yɛnkɔ sɛ nkadi nyame asoma no na afei ɛbɛyɛ dɛn na ɔbɛfrɛ dɛn wɔnyi no nniɛ kɔ nanso ɛbɛyɛ dɛn na ɔbɛgye deɛ wɔnte ne ho asɛm no ndiɛ ɛbɛyɛ dɛn na yɛka nyame asɛm a ɛwɔ ha tv no so a wokasa yi ɛnyɛ nipa nyinaa na ɛhu wɔ tv no na ɔhu na sɛ wokɔ waa na wogyina bɔnten a ɛbɛyi sɛ nye papa wei na wɔba tv no so no ɛbɛma nipa tie wo na ɛbɛyɛ fɛ nanso sɛ asɛnkafo nni hɔ a sɛ asɛnkafoɔ ni hɔ a ɛbɛyɛ dɛn na wɔbɛte bɔnsɛm wɔ ha ɔnsɛm sɛ asɛnkafoɔ a ɛni hɔ a amanfoɔ no nte nsɛm no mu o ɛnsɛnka wɔteɛ mu mummerɛ o gyidi yo mummerɛ o gyidi yo ana ama maba ana meboa ɛnyɛ nsɛnka no na ama maba ana maba bɛmu ba no mabɛhu sɛ adiifoɔ bi nso yɛ dɛn ɛwɔ hɔ hallelujah amen obi a ɔbɛka kyerɛ wo sɛ mepamkyɛw ka yɛ mmɔ bibi din te sɛ asiefoɔ bɛka sɛ honhom ayɛ dɛn atwam biara no wɔyɛ dɛn wɔboa ɛntwam da sɛ ɔka asomafo sɛm a 13 verse 1 kɔne ntɛmtɛmtɛm memfa nka sɛ bi onyame asoma mo ɛsɛ bɛdɛn na wobɛgye di sɛ papa wɔ onyame asoma no wɔnyame soma o wɔnyame bɛ kɔe wɔnyame soma asɛnkafo ti dumi ɛsɛnkyɛm adi kan ɛnso bible sɛ asafo a wɔntu okia no asafo a wɔntu okia no na adiifoɔ no akyerɛkyerɛfo no bi bu wɔ mu bɔm adiifoɔ no deɛ bae akyerɛkyerɛfoɔ no bi akyerɛkyerɛfoɔ na ebi bom agyagyɔ bɔnsɛm yes adiifoɔ no deɛ bae akyerɛkyerɛfoɔ na ebi bom hey maame wɔse deɛ mamburoni wɔse deɛ wɔse asafo no a wɔhe ɛwɔ Antiokia antu okia no na adiifoɔ ɛne akyerɛkyerɛfoɔ no bi bom ebi wom eti wasafo no akyerɛkyerɛfoɔ ne adiifoɔ ɛne asɛnkafoɔ no ebi wom wasafo na adiifoɔ o wasafo na adiifoɔ nim di a na yɛ nsamanfoɔ yɛ dɛ asafo boniye eti na bi wom ana yɛ dɛ ebi ni Barnaba ebi ni wan Barnaba ɛne Simon a wɔfrɛ no Niga kɔ ɛne Kirene Lukio kɔ ɛne ne ana wɔnya no ɛne amansi ne Herodi ɛne Sɔl ɛne Sɔl ana yɛ dɛ na wɔresom Awurade na wɔredi amuada no hallelujah amen hallelujah amen yɛ som Awurade no na yɛdi muada no wɔn kokoro no ɛka sɛ ɛnɛ no mimi yɛfuru ka me bɛyɛ 12 o'clock no ɛbɔ bɛyɛ 5 na menya ne me ba no sɛ ɛkwa no mɛkɔ nti ɛsɛ sɛ me no maduru sɛ Timothy wo yɛfuru bere nti no mbɛbɔsɛ kakra hwɛ tie o wɔse wɔsom Awurade no wɔyɛ dɛ na wɔdi muada ɛnɛ wobɛsom Awurade wo ba no hwɛ awakyɛm bi paa ne amako a wawea wahan w'ani wɔ ha yamako ɛne ti ɛne kosua obi kura deɛ wɔsuro nyame kura wasa wi bankuni amantire titi yehu abɛtena afi wani han wodifoɔ ntiam na sika ayi gold ayi emesi fam titi kɔn ne asɔre so odifoɔ anya wɔn adwuma kura na woba mpaabɔ ne yia wo yɛ mpaabɔ no na wodi muada sɛ asɔfoɔ ne adiifoɔ no bi ayɛ stubborn anɔpa no de sɛ ɔmo tii ne dɔko no wodi wɔn akyi sɛ wode wɔn bɛyɛ 40 days a wobɛwu o 140 days buwa wɔba wakunkum ɛyɛ kɔlɛsi ti muada
na wɔre sum awurade na wɔdi mu adi mu ada no wɔn konkron no kaa sɛ ɛna wɔn nkonko no kaa sɛ munyi Barnaba munyi Barnaba ane sɔ ɛma me na wɔn kɔ ɛne adwuma sɔrɔ ntia mami na wɔn kɔ adwuma ntia me frɛ wɔn no hey wɔn kura mu ntumi nyɛ Paul ne Barnaba Paul ne Barnaba mo bra fa poma no ti mu ada no Paul ne Barnaba Kristo yɛ deɛ Paul ne Barnaba amba yes almost said ti wo bani no Paul ne Barnaba wɔn konkron no kaa sɛ ɛna wɔn nkonko no kaa sɛ munyi Barnaba ane sɔ ɛma me munyi Paul ne Barnaba yɛ dɛ na wɔn onyi wɔn ma me munyi wɔn mami na wɔn kɔ nyɛ adwuma ntia me frɛ wɔn no mu hallelujah amen hallelujah amen na juma no ɔsoma ɔfrɛ mu no wɔn kɔ nkɔnyɛ enti sɛ wɔbɛtumi akɔyɛ a na gye sɛ wɔnya afidie ɛhɔ no kae romanfo no kɔ ɛna wɔdi mu ada ei time Matthew Romans chapter 10 verse number 15 into us ɛhɛ Bible says now to say one suma wa ɛbɛyɛ dan na wɔbɛka asɛm no na wɔsoma ɛbɛyɛ dɛ soma no so a yɛsoma no wei nso ka ho kasa cash soma ɛhɛ sɛ wɔn suma wɔn ɛhɛ a ɛbɛyɛ dan na wɔbɛka asɛm no ɛbɛka asɛm no sɛdeɛ wɔatwerɛ sɛ sɛde wɔaserɛ sɛ sɛdeɛ nipa wɔ asɛnkafoɔ ɛnansi ɛsi yɛ fɛfa hallelujah amen asɛnkrafoɔ no bi wɔ a wɔn nan ase nyɛ fɛ kaso wɔn nan ase nyɛ fɛ wɔn nan ase nyɛ fɛ o asan sɛ wɔka Matthew eti mi yɛn nsa nkyɛn musa kama gye wɔ so ahin na aba ten yabi sira ten yɛde bɛtɔ prepaid na we ɛyɛ wiifu a ɛyɛ pan tank wei ne nan ase yɛ fɛ hallelujah dabi o sankani wo nan ase bɛyɛ fa tie wɔsomafo Paul no kɔntɔfo ma ɛtɔ so mmienu ti mmienu nkyɛmu duson ma nan ase nyɛ fɛ ɛsɛ sɛ yɛ ne yɛgyegye bibi ɛwɔ ha ne yɛde asoma ɛnyɛ hɔ na akɔyɛ ten 1 city ma obi a hey ɛte sɛ diifoɔ o na yɛ te sɛ sɔgyafoɔ o yɛtumi pɔn bɔ sɛ obi atwa o wobɛyɛ wɔbɛyɛ dɛ wɔsɛ pani wobɛti w'ani no na yɛ 5 million na de ahyɛ wo ho ebi nhyɛ wobɛtɔ mu da bɔnsɛm ma nyame nti bɔnsɛm yɛma ɛnɛ yɛtufo ama wo nan ase ayɛ fɛ yes na nkekayɛ biara nyɛ dɛ ama wo ho yes aha kɔntɔfo nwoma ɛtɔ so mmienu eti mmienu nkyɛmu a yɛ edu nson ɔsɛ dɛ na yɛnte sɛ pia ɔnam tɔn Onyankopɔn asɛm yɛn sankafoɔ no yɛka wɔ yɛnte sɛ pii a ɛnam tɔn yɛwɔ ɔmo a ɛtɔn Nyame asɛm agye sika firi wɔn nkyɛn o nti ne nan ase nyɛ fɛ kasa wo nan ase nyɛ fɛ yɛnte sɛ obi hallelujah amen yɛnte sɛ bi nti buham deɛ Onyame ayi wɔn soroko Isaiah 41:27 moma yɛntie o ne anyɛ asoɔdenfoɔ na Onyame dɔ Jerusalem Jerusalem kuro na Onyame yiyi o ɛna oyi asɛnkafoɔ yɛ dɛ ma o but nipa yɛ sɛ wɔn ntie mo sɛ aha ma nyɛ ma gbe sɛ anuanom baasa wɔ asɛnkafoɔ a sɔre fada nneɛma yi wɔn mo yi ma ntie wɔn mo a bibi bɛba mo so kuro wɔ Onyame ayi kɔ Isaiah chapter 41 verse number 27 Bible says, "Mina midi kan make a chire Sion say." Sion say. 1 year. Ane papa yi 1 year. Na Jerusalem na me ma asenkafo. Bonsa wa. Yes. Jerusalem. Ana me ma na asenkafo. Ana wa ma ya asenkafo. Na me hwe. Na obiere ni ho. Wa ma Jerusalem asenkafo a sankafo ka Nyame asem. Wɔhwɛ no na obie ni hɔ ɛmpɛtie Onyankopɔn asɛm na wɔn mu nso so ofutufoɔ bi enni hɔ kyɛ sɛ ofutufoɔ bie ni hɔ a mebisa na nka obɛbua me mo ba no minim sɛ nsɛm a ahwie agu ha no
enya bi dia me kan enti sa wo ba na ye wo yie die mu nko a bra daachi Bible say ka obafo omrant biem ansa na dabone no aba me kwa ha ka obafo omaba wa biem sana dabone wa ka omrant biem no emana fo mo no obu hwihwiri o moto o nka ho this wa ba abrewa na ne sisi achi ansa enti ka oboka se ka obafo omaba wa biem ansa ne ade ya bai abone na ba me nsuma ye twabutuo sa se wa amoni mienu so nti maba wa no ye ka ne aka mrantie enti wutibu se mrantie na nim bre a wo mo pe heavy akọ acha maba wa no wo de afu ani hwe asem o Bible kai nti enti ka abafo wo maba babrim ansa na dabone na ere apa wa mama sankafo enti bunya sitie ema onyankopon asem e wo dam a na onyankopon dim nti bibia ba wieye amen bibia ba wieye amen now, yes, Christo, look at some power. 1927, 29, come on. Luke chapter 19, 29, verse number 27. 29. Bible said, "Na man time for one person." 9. Luke chapter 19, verse number 9. 29. Verse number 29. Efrumuba. Hallelujah. Amen. Hey, yeah. Now, yes, Christo, bra. Now yes, Christo, no a private car. At them, no a private car. I feel what bra, why you want to Montreal? What a private car? I just said a private car. I won't pay me. I was here from Muba, Sabrano, a Frumuba and another private car. See, I said no. And to yes, to buy a no crown. Woko baby, cause woko baby. Oko baby. Kwa. Lucas Sempa, eti dunkron enchemuye edionunkron. Neba say oba Bedford, any Betania bepo. Oba Betania no. Our friend engu bepo no no. Angu bepo no so. Osman ne suafo benu. Anu Osman ne suafo benu. Se mon kwa kura dem onimi ase. Mon kwa kura no a. Edam onimi. Edam onimi no. Na se mo shan ho a. Na se mo duru akura na se na mo ben a. Moba wuna frumu ba, wasa na onipa bi atra ne so pen. Bo nsam Onsem kese pa. Ati ahu yeye se. Ensa se. Aja Jacob, o betra ka da dem. Wase afrumu ba, wo bi yare. Entra ne so pen. Ka. Mono, obi muda, obi antre muda. Kan ye ka. Obi antre muda. Hey, ye ka. obi antra muda. Now bo nsam. Ana wadi bi obi ye bi. Afrumu obi antra no so da. Yes. Ka obi antra mu yare. Ata. Kamono. Mono. Monsa no mrame. Monsa no mrame. Na se obi bisa mo se. No obi bisa mo sa. Adenti na monsa no a. Monsa no ma. De mo ka ne se. Ne hu hia ma urade. Hallelujah. Amen. Enti mon ton krama brochirefo no se. Ye aba fode ye no. Enti wo mo mpeka papa no bi mra na ye ntua ka. Obi wo betima to ne ye sika na yi. Se ya ready sika na de ye ya ho de betima yi. Enti se obi anyame aka ne koma wo wafuru mu bia si ne ho mu be kan wo mu twa mu hwe me. Mo hwe. Ye tia ye ba ye ana di se ba se ye momba ye ma wo ma no. Se o ma no enye ye mpa ba na sam si a wo kwabro hira wo betima ba fie. Pacho David. Wo betima ba fie. David. Ya bomba ye Yesu di nti bibia nsi da. Amen. Ebe kwa ba fie na ya sa to na foforo aba na ya sa to na foforo aba na ya sa to na foforo aba Yesu di ni ya sa to na foforo aba. Hallelujah. Ebe to sa. Yes. Yesu di mu. NGC fu ene MPP fu ene ana beko ya nko giri ni bi ana beko ya nye ya konwan ana hu ya nsadzam kakra kakra ya ngo enso na de ba yi enti me nya ba ti akwatena makonwa yesu ko ani be ni me ba ho nso ne mi wi a ba so ni o. Hallelujah. Amen. Yana ni afra no wada. Me ni ho a what so.
entity hu panti no bi adu no so na what na konya no so a wo panyo ayana koi sanka wo bi panyo ko pani Timothy ko wa kwa na nya bi na be obi so oba so oba re obekọ enti meme so meme ko ye ninya wonti ase a aya ho body to me ne ye wo wonti ase a ka dwuma no be ko yi yes ti me nya ye yi a na ye de kasa wo ye defo pa e kasa wo ye sankani yes papa idum ada se mani bere sa krusu ya tu hay e free hay say ya catch na wo say ya ne ba ya te say wo a this ya wu akwa ba miensa free hay e ba ye ntimi nya say wo da me kwasra wo ya kwasra wo hene bi wo de ba me kan say wi ahene wani agya ku say wani agya ku Emmanuel anante ana ya koduru ho ya kwachia no ya ti asafo ana honhom ide sɛ onyame wɔde amae me nim ti yakoduru wa ana yakɔkye kodu ana honhom no ma me kɔ sɔ ne nan sɛ nana wo kɔgya bi wɔnan wɔse ish ɛna da bi ama so mehunu ɛna yɛbɔ mpaeɛ na yɛyɛ mmiɛnsa ne yɛkɔɛ ɛna baako pagya adwom na medie so na baako ɛna ɔhene no sɛ sɛ bɔ honhom no hɔ ba mo dwumna mo de ba ne de enye de te sa gya ku de hallelujah amen wasa wo mo de wo na dwumna mo to ya mo de bon pa ba ne de enye de na wo start ya gya ku de na wo to na wo ka gya ku kasa de ba adam hu se diula ka mro atrem ayin ne pasi osiesie ma okodi twam no yes na osuma na suafo no ana osuma na suafo mienu osi won se monko kuro ni mu na onipa bi a oso ahina be hia mo kwa muni nachi fa ko be hyen no ba bi obehyen no munsi afie wura ne se kyerɛkyerɛfo ne se aha na ahodan ene masuafo ni bedi twam no ewo ba abansoro kama yes ko se twam wa abansoro edu ba bia kama Yohanes Mbano 21:12 sangani u preach akos ba o preach ba man refresh man ngish kanu ya to ne sika de bika ya nto kanu a obeba enam no a eho torotoro de matwam wo me ya me din twam me twam bi no mam dia ade bi a Yesu ye no ana me de kyerɛkyerɛ watra wodi hia kyɛ enti sɛ ne wonyame mo wasi aso ada ne yɛtimi tɔka ne wi a we would have fish nko a ne wakyɛ kasa na me fama no nsi enti yi dunum no na ɔno na ɔbɛkyerɛ ma bansoro a amanso sɛ bi a John chapter 21 verse 12 verse number 12 yes Bible said na Jesus say one say ana Yesu fra ho mo momra meka mo no asuafo momra ma hu sɛ community na me pesa me kyerɛ mo sɛ me mama mo diti ano commanding na nam wɔtoto no kama de nkyin fa ho redfish yes momra me kama no na nso so asuafo no mu biara ntumi amisa ne sɛ ana suafo no bia musa sɛ wo ya wan na wonim sɛ yewrade ana baako no ehu sɛ ɛyɛ awurade ana Yesu bɛfa paano no de ma wɔn ana Yesu fa pan no ɛne mpata no nso so saara ana wɔfa redfish no ɛne mpata no ai mpata ana wɔyɛ dɛ ɛna ɔde ma wɔn saa na ɔmu ti yes tilapia eti monhwɛ mpanimfoɔ no yie asankafoɔ no yie adwontofoɔ no yie ɛpono no hwɛfoɔ ɛda foforɔ no meba a mɛde bi bɛtoa so yes mɛkyerɛkyerɛ wɔ ma wahu sɛ deɛ siw yie no ɛnyɛ asɔfoɔ nkɔ no ɛpono no hwɛfoɔ ɛsɛ sɛ duru baabi a yɛtumi yie bibi ma ɛpono no hwɛfoɔ adwontofoɔ asankafoɔ
da bia ne chafa na wɔn nso atim wɔ ha Kwasempa. hallelujah Amen. wotumi kyikyi sika no nyinaa nkɔ nsanka na pora no hwɛfoɔ ne asɛnkafoɔ ɛne ayifoɔ na kɔm de wɔn adwene bɛbɔ dam saa me nua mmienu wei manchester ne krazin ɛnya som sɛ bom wotɔmfo ɛnyɛ yɛ o Asamaba. ɛkɔm de wɔn a hwɛ hun wɔn a obi hyɛ konya na wɔn yɛ correct so akyɛ eti wa bi a so ahụ sɛdeɛ alihambia no ɛkaeɛ no 12 no woka wobɛhu 12 bɛɛ 44 no wɔbɛka asankafoɔ adwontofoɔ ɛpora no hwɛfoɔ boa mu biaa da biaa no ne yɛyɛ ɛkyɛ fa asɔada no yɛsie bie kyi duwa ne wakyekyɛ sɔfo jacob na ɛyɛ yi na so what the me pasa me kan oh Yohanan ketin madu si 3 verse 5 yana sa de matu fo no wo yana sa wo mbera se aka akra bi no abɔ akwakora o butie mu antia de se cruise we ya na ade ombeye kwai Yohanan ketenkete ne di kan ne timi ansa nkyemu ayɛ ɛnan nkyemu ayɛ enum na munim sɛ ɔno deɛ oyi ne ho di sɛ ɔbɛsɛe sɛ miɛnsa tɔ Yohane nketɔ so miɛnsa no yɛtɔ so mmiɛnsa eti baako nkyekyɛmu mmiɛnsa 5 nkyekyɛmu num adɔfo deɛ wɔyɛ ma anuanom deɛ moyɛ ma nuanom a wɔyɛ hɔhoɔ ɛnyɛ me nti ɛna meka saa me deɛ woni me dada me de bi but nyɛ makwantuo me nwene deɛ me kɔ but yɛ wɔ nipa bi hɔ a ɛden ma mo wɔse anuanom deɛ wɔyɛ ma anuanom a wɔyɛ hɔhoɔ no deɛ yɛyɛ ma nuanom bi a ɔyɛ ɛyɛ hɔhoɔ hɔhoɔ ne kwan so a ne no sɛ moyɛ ne saa ne kwan so a no aha bàtɔ ne ntoaso no aha wɔn nso aha wɔdi wo dɔ no ho adanseɛ asafo no wɔn baa mo nkyɛn no wɔn a ɛwɔ ha no wahwɛ wɔn yie ɛna obi ofiri baabi baayɛ no so woyie ne yie wɔbɛkɔ wɔdiifoɔ sakaria jacob a wɔasefɛ no mekɔɔ n'asafo no mu no awo wɔyɛ mi yie wɔn ma mi aduane papa dii ɛna wɔgyaa me kwan enti wɔn nso adi ho adanseɛ wɔn asafo no akɔdi anim ho adanseɛ wokura wɔn ɛfra sɛ agona agona wɔkɔ agona wɔkɔdi ho adanseɛ asafo no anim ɛwɔ asafo n'anim na wogya wɔ kwan sɛdeɛ sɛ onyankopɔn anim wogyaa wɔn kwan sɛdeɛ sɛ wɔ awurade anim no na wayɛ no yie na wɔyɛ ne yie yes verse verse number 7 na me din nti na wɔnam wɔn mu din ne nti sɛdeɛ wɔn nam a yɛakyerɛkyerɛ kaa no ɛbɛba mu life Amen. meka hyɛ awurade anim onyam sɛ kaa no ɛyɛ yɔɔ kaa no ɛyɛ yɔɔ no bi kasa yɔɔ ɛforo wuraso bepɔ no a yɔɔ ɛnti na me din nti na wɔnam hɛ adwumafoɔ bi a bɛba ha bia na awurade ndi nti na wɔnam saa na wɔanye amanama no hɔ biribiara yo hei hwɛ yɛma nipa yɛn na yɛma adiifoɔ agya akɔtete mpaabɔ basabasabasa no ɛsɛ sɛ yɛhwɛ ɔmo yie na ɔmo ankɔgyegye amaama no hɔ biribiara ɔgyegye amaama no hɔ biribiara ɛno nti na ɛsɛ yɛn sɛ yɛgye saa nkurɔfoɔ no ɛsɛ sɛ yɛgye saa nkurɔfoɔ no na yɛyɛ yɔnko no adwumayɛfoɔ no ama na nokorɛ no yɛayɛ yɔnko mu adwumayɛfoɔ ama nokorɛ no ama nokorɛ no saa ɛkyɛ hɔ nesi verse number 9 menim deɛ meka kama memfa nsi asɛm so na maadwe akɔma asafo no na ade mɛfiri hwɛ yɛwɔ nipa bi hɔ wɔpɛ mpanidie adi yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔm yɛ stubborn ama sɛ wo maa me 1 hour kaa sɛ ɛbɔ banu asi
yɛwɔ obi a wɔpɛ mpanidie adi biara wɔbɛ wahwɛ ne yie enipa no wɔsi ɛfa ne sɛ deɛ ɔti firi deɛ ɔte firi na metwerɛ akɔma asafo no kwa na deɛ ɔti firi a wɔpɛ wɔn mu mpani adie no ka wasɛn ma mu nyɛ dɛ mebakyɛ wɔ se na deɛ ɔti firi a ɔrepɛ wɔn mu mpani adie no wɔpɛ mu mpanidie adie no ɔnye yɛn nara wɔne yɛ no a yɛ ne honam no yɛn ti sɛ meba a mɛka ne nnwuma a wɔyɔɔɛ no sɛ ɔkeka yɛn ho nsɛmɔne yɛne nasɔre no sɛ obi pɛ mu mpanidie adi a anaa wo ne ne hɔ na biribi a asɛm biara wo ne ne bɛka biara no ɔmfa enti hwɛ Judas ne Yesu Kristo ne nam yaa ana marima rede ɛmo akɔgu Yesu Kristo na so wɔse wasie me asie pa Judas wɔ hɔ a na wɔde apɔw bi aba sɛ ewia wɔde apɔw no aba sɛ na sɛ mu yi yɛ sika no akura kotokuo yi twi kura ni enti nka hu wɔ bɛn nka hu ne adwene ho ɛna nka ɛho bɛɛ 10 million ɛna ka yɛyi 2 million ade bɛgu ne nan ase ama na ayɛ kwa no ɛna ka yɛyi 8 million no na ka yɛde didi a sɛ nka yɛ o ɛhɔ deɛ ɔte ne nkyɛn sɛ fine adwene paa kwa wonim nyansa papa wei wɔn post sɛsɛ koraa no wɔn sɛ nansɛn no wɔyɛ adane na ɔbaa de ne nan ne tiri abɛtwitwi ade ho agu a yɛ master no adwaman yɛ abɛn adwaman mesi giri wɔn bɛyɛ ɔho kuu kyɛ sɛ bi wɔ a mewɔ hɔ a na mete asɛm bi a na mehu deɛ meka ɛnsa sɛ wosɔ nipa so so obi susu bɔne a bɔne no bɔne bi a bi susu no bɔne bi a no a wo ne wɔ nipa bɛdi a dɛko pɛ ɛmpie titiri sɛ wotete mmabaawa anaa wotete wɔ bi anaa yɛ dɛko pɛ wode wo nsa kɔbɔ ne bɛti koro a woyɛ dɛn wɔbɛka kyerɛ n'adamfo sɛ ɛnɛ deɛ agya Isaac but sɛ obi a wɔwɔ bɔnten kɔhu sɛdeɛ Paul ɛne wɔbaa no kɔnanteeɛ a ɔsɛ dabea ne mpra no ɛna Paul sɛ mene ho kwan ɛsɛ mede obi ɛbabaa ɛtumi ɛkɔ nante na ɔmo ka ne ho asɛm bɔne yɛwɔ nipa bi hɔ a Paul yi n'ade yɛ koraa no nyame aku no ɛnso yɛde to no so sɛ Paul abɛdwaman saa berɛ yɛ nyame bɛpagya wo no asɛm bi a bɛkukuru ba bɛtɔɔ so no mema tete mmabaawa ɛwɔ ahote mu ɛwɔ sono mu yɛka obi a watete mmabaawa wɔbi a no mɛtɛ na wobe kote hɔ no womma dwama ma menyɛ wo da mɛnyɛ wo da ɛnso wonam a wobɛte sɛ bi a na bi a ahoɔden kaa me no sɛdeɛ meka sɛ bi a nkɔla berɛ mfosuo wobɛtumi ahyia obi sɛ bi a nyame mfa mbɔ ne nkyɛ me meme deɛ saa nam ka me mfonsoɔ ɛneɛ sɛ kokonia se ko ma yɛyi a mabɔ adwaman woka me bi a dwo mfonsuo tom so wɔ so wokɔhwɛ ɔbaa koraa woayɛ dɛ woabɔ adwaman paniana waho deɛ mɛkyerɛ no enti no ma wɔbi ntimi nkɔ bi a wɔbi asɛ bi ne obi aso mu afiram asɛm no na wato akone wonam but ɛyɛ wɔ saa yɛ ama ne nyɛ ɔdɛ sɛ gyidi no yɛde satellite no too so a na ma wo nso woahwɛ wo so yie mahwɛ me ho so yie sɛ satellite no yɛdɛ adam so enti yɛhwɛ sɛ ebia wode wo nsa kɔ akɔto penalty kɔtɔkɔ ne has aborɔ wɔ mu mmienu no wɔnyɛ to ne na penalty me Yesu nti woyɛ menyɛ penalty koraa na mayɛ offside ka kyerɛ mo nka kyerɛ abayifoɔ no kɔse asɛm wɔ mu di yɛ metete firi aberepɔ hɔ yɛ metete ɛhɔ ne yɛtete yɛi na nyame so apagyae na wokyɛɛ si bi hɔ na abagye so na aba kote a na wɔbisa wɔ m sɛ akwaa no a ɔne ne trae wɔne ho trɛɛ no wohu sɛ nti wo a wowote baabi deɛ wɔbɛka sɛ hunu ka gyina sɛ woboa ebi a na mawu na obi bɛka asɛm hunu bi aboa busa nkwalaa no ɔne ɔmetra no me offside mɛgye wo penalty mɛgye wo na mɛka sɛ yɛ penalty me wode to me so a woboa ɛnyɛ o mekɔyɛ penalty o hwɛ na mewia baakyi hwɛ
me no me na kam kokofo be twam ho ahia do me de ba yam no ya Jacob na minim dia me di ayo obi dia me di ayo obi enti mo me yankura ho ade agidi abronsanfo ahwe say wo a wo ye adwumani wo ba wo kwa kwa adwaman ka say Yesu di nti ya ma da Yesu di nti ya mo ya mo ka say ya mo Yesu di mu ya mo ya ba ifo no ya gidi fo ya fo ba ifo Yesu di mu ya mo nka ba me nka ya fo ba ifo no wo de mo mfa nto osuntira ya no ko ano bususu na ya bi di nti wo be yi afiri wo mo pese woni pa bia wo bia no ya so mfidie nti wo so ne to a to nwi a ya emfa de say bibi aya bo nsam o enti obi a keka ye ho nsam no de otifri ye nti sa meba meka ni nyuma wo yo ye no onyuma wo obi a sankani ankeka wo nko se bompa ye man odifo bompa ye man baabi enyame yaduru baabi enyame yadu mo bompa ye man ye wi adwuma na adwuma pa se tibi wi adwuma ha me ade enyame di ba ye bia me nka wa bonte ma twere ni na gu hode aba me ba eda ba hu no ana oba hu se aha nyame di me ye wi nyame ene woni party a ene bi di enti wa hwe a wona mo anu ama ba ma yera party a ko said makata ni na so atwe ni na be se 50 eda me ma ya Jacob wo ko fa book no na wo ka na wo pom sem se di fu obi aye dai abasa so enye ni ntina ama ya ga bi di tu before ma twa nyina to gidi fu ya bi di brefo a omo pese obi be ya bibi enti ha me di mu mienu achi na do ode ne sabe ka mo no wo de ne saka me Yesu di mu hwa wa mo ma mateto obi a me me ha wo hu mi di no o ko fo mu di a me na se ya do so be ka se me si nyanto bo ase obi a ni wo beti di ne saka Bible ni wa mra o pani to ase o ho e mra enti nyasa o piti fi ha this ade bi asi na me nua obi a ni wo beti di ne saka o e ho na obehu se sankrofo bi Russia for ya ni ade ni ade wo jam ya sabu enti Theophilo no a wo pa mu pani no meka ni nyuma wo yo ye no ni nyuma bia wo se wo keka ye ho nsam na wo keka ye ho nsam bo na ye ni po enoso ma no hwe no onora enye nuanom na wono no wo be bra aha enti dia ba ye na ye po enoso ma no se onora wo nye nuanom na osi wona wo pe kwan wo nye nuanom sadia wo ba ye no wo bi ti ba bia o na ni ba bro se nipa nyina wo bi ba no wo ba ho wo bi nye nuanom mo nye ji nuanom mo nya do ye yes me first can to bag da adia bia yo nyame de ba cha me no me de ba ye nyame aduma sa kom de wa ana o ti bi bompa ye me kom de me sa na me sheda mu a wo ko ba kra me fa na me bompa ye ni briaba na me bompa ye ni briaba won se sa bre ye ni wo ha bia sa first no na bre and de ye mbaba enke ya ba ye and bra kampaba da wo bo awurade man so nto won se wa ye free won na mpoma and nam ha sasakalia nanka ya tebra so brasia ene nzu amuna waso achi ba ye hye na ma ye hye na ba ye hye ana mo ba na obia adifu ajo mo ye free enzu beto nzu to once na wonya hwe wo ti difu ye ti bi bodi esi amuna na wada na ye koli o bodam enti hwapapa sua dia ba kan enti hwapapa sua hallelujah amen ahana bi wusie enhwe obi asafo enhwe bibia obi ye emfa ntoto se pani we kura ahwe de boye pani we hwe ensamfo ewo mu no pani we hwe de boye na gidi no asai gidi na asai amane nse wo pani ni fam mane nse wo difo ni fam mane nse wo sankani ni fam mane nse wo duntuni ni fam na wo fam dia ena me sha obo se e mane nse da amen Amen. me ngasa wo ba bia wu me nye dedo na wonya baabi a na obehu die wo menu wutia na matia hey go back to there hey bo say me ntwema ya baabi o enti de elda we die ya kan no say
awurade nhyira yɛ nyinaa. Amen. Panya nsa hwɛ me. Awurade nhyira yɛ nyinaa. Amen. Awurade nhyira yɛ nyinaa. Amen. So wo yare akyekyere wa. Awurade nsa no. Amen. Sɛ yadeɛ bi na da so a awurade ntum firi mu. Amen. Sɛ bɔne sunsun bi a awurade mpangu ma wo. Amen. Ɛna hwɛ papa yɛ dɛn esua. Amen. Adɔfo, ɛnhwɛ bɔ ne nsua. Ɛhwɛ bɔne sua. Na mmom hwɛ papa sua. Amen. Amen. Deɛ ɔyɛ papa no firi bɔ Onyankopɔn mu. Ɛnti wo bia ɛnɛ ɛda wo mu a wobɛba a wobɛyɛ papa no wobɛfiri Onyame nkyɛn. Amen. Bia wobɛbisa awurade di mu no Jacob Onyankopɔn bɛhyira wo. Amen. Jacob Onyankopɔn bɛhyɛ wo animuonyam. Amen. Na wawadeɛ bɛyɛ yie. Amen. Na wo ma nso bɛyɛ yie. Amen. Awurade nhyira yɛ. Amen. Na wɔnka yɛ ho. Amen. Na wɔndom yɛ. Amen. Bibia bɛbɛbusa no ɛdan mu ha no mesrɛ mu Nyankopɔn sɛ na wɔtwi wɔnkasa wɔ Yesu din mu. Amen. Tumi bia ni wɔnom a ɛso kyɛ Nyankopɔn tumi ayaresa ɛne ɔgye bia ni wɔ ɛso kyɛ Nyankopɔn ayaresa saa nso na nhyira bia ni wɔnom a ɛso kyɛ Nyankopɔn nhyira yɛyi nti ana asafo a wɔfrɛ no True Faith Church International ɛyɛ Sokoban Wood Village Better Branch ayɛhyɛ dwumadie soronko a wɔde brɛw ɛyɛ 7 days prayer and fasting with massive fundraising a yɛbɛbɔ mpaeɛ na yɛyɛ akɔnkyerɛ na yɛbɔ afɔdeɛ kyɛnkyɛnkyɛn ɛde ahyɛ Awurade din animonyam na dwumadie yi deɛ siri naaso ɛyɛ evangelist prophet Dickie Jacob Bechi ɔno ɛna yɛ Ashanti West region head of evangelism wɔno nso na branch yi ɔdaa no dwumadie no ɛbɛkɔ so ɛwɔ Sokoban Wood Village hɔ ɛyɛ True Faith Church International ɛhɔ no Boy, no. Na your boy afford the Sana and the no. Na me had my chinania. If a poor afford the NT, a janum, Pacho, Ubitimide, affordable Abba. Radin Shram. In the mother. Pacho. Mo Mudika no some Mo Mudika. Honor some Pacho Mumra. Radin Shram. Jana Monsoma Tuaso. Mpabono, Ewadi Gusua, Ushra pa Adia Chibia in Yajumaef, my phone for 4, a D4, 24 member, a boy Jumano. Me a shy. When Yanko Poya Dumois. Chinan so ye toaso chinan ye afor bonan kasada yempa bonebo tayan kasada di brantempa sedebea obinya baby atrama hey amishira mu nyina radi shiramu wato sitras ne mompai wa wadin kunim animunyam kawdin ye mofra de aba woni mu nie aboni bia che bi kwai ayen sanu adwuma ne abrabo nye yie ye show ura Yesu animunyam adominti amen bonsen kase a Awurade nhyira me pacho ifle pono so de ode ba ya bomodin na yensa enka okọ secretary no akire wa ode mano mpanifo no nsa beka amen. Amen. If I show you, always the no yam, see we in a day, hoda.
yɛda kristo ase wɔ nnɛ mpabɔ da baabi a wowura stie me tumi bia ni wɔnom a ɛso kyɛ nyankopɔn tumi ayaresa ɛne ɔgyea bia ni wɔ ɛso kyɛ nyankopɔn ayaresa saa nso na nhyira bia ni wɔnom a ɛso kyɛ nyankopɔn nhyira yɛyi nti ana asafo a wɔfrɛ no True Faith Church International ɛyɛ Sokoban Wood Village Bethel Branch ayɛhyɛ dwumadie soronko a wɔde brɛw ɛyɛ 7 days prayer and fasting with massive fundraising a yɛbɛbɔ mpayɛ na yɛyɛ akɔnkyerɛ na yɛabɔ afɔdeɛ kyɛnkyɛnkyɛn ɛde ahyɛ Awurade din animonyam na dwumadie yi deɛ siri naa so ɛyɛ evangelist prophet Dickie Jacob Bechi ɔno ɛna ɛyɛ Ashanti West region head of evangelism wɔno nso na branch yi ɔdaa no dwumadie no ɛbɛkɔ so ɛwɔ Sokoban Wood Village hɔ ɛyɛ True Faith Church International ɛhɔ nom na dwumadie no bɛkɔ so asɔredan no mu a mekamfo de ama wo sɛ on 22nd to 28th September afeyaa mu ɛne yɛde dwumadie no brɛw na da biara nɔnkono ɛkɔbɔ nomienu ɛne yɛde dwumadie no bɛbrɛw ɛyɛ afɔrebɔ kɛseɛ no yɛde brɛw wo kuada September bosome no ne da ɛtɔ so ɛyɛ 25 saa nso na memene da ɛwɔ mu no nso ɛyɛ 28 September ɛno nso afɔrebɔ kɛseɛ no bi ɛbɛtoa so na saa dwumadie wei atifi asɛm no ɛyɛ Matthew chapter 10 verse 41 na wɔatwerɛ sɛ deɛ ɔgye odiyifoɔ ɛwɔ odiyifoɔ din mu no ne nsa ɛbɛka odiyifoɔ akatua na deɛ ɔgye onipateneni ɛwɔ onipateneni ma yawada nso yɛbɛba mpaebɔ efiada anɔpa no adi yie bi aba sɛ yɛmfa tɔfe ɛnya akwankyerɛ ma na ɛbɛba fiada anɔpa no mpaebɔ no nyinaa montie nie nti so pani bɛba wɔbɛha fiada no na wɔne abɛyɛ mpaebɔ no na anɔpa no yɛde tɔfe no ayɛ akwankyerɛ ama obiara home no si ni tɔfe no na bɔne bi ɛtete mu bi mu a ntimi ma nyame ntie mpaabɔ no saa bɔne no mfiri yɛ mu na afei ntimi nte dɛ ɛwɔ deɛ yɛsrɛ firi nyankopɔn nkyɛn no mmɔden a sɛ anɔpa no wobɛba na wabɛyɛ mpaabɔ no ne ayɛ akwankyɛre na ɛnɛ nso ana montɔ no yɛto no nyankopɔn nso ahu yɛ mmɔbɔ nti yɛbɛba ntɛm nti fiana pane brantem yawada no yebeba se ya ne fiada no pane yaba na efiada nwumere no so yaba abewie dwumadie no fiada nwumere no so no akwankyere ba se yi bibia wie a yemfa di nsi ho na sika ebenya no yemfa bi nkɔ baabi anifrafo yabɔbɔ anifrafo ano ebi yabɔbɔ ebubuafo ano yemfa bi so kɔ prisons yɛkɔyɛ saa ɛkɔkyɛ saa de no wie a mpani a wasafo mu nyɛ mpaabɔ ma obiaa ɔbɛbɔ afɔdeɛ no bibiaa na onyankopɔn hu yɛmmɔbɔ amen nti fiada no deɛ adagye nim bɛba nɔpa bɛyɛ akwankyerɛ no ne abɛwie anwummerɛ no nti wɔkyena obi a wɔteɛ biara no ɔmmɔden asɛ bɛba ne nyinaa bɛbom abɔ afɔdeɛ no kama na nyankopɔn adwuma ayɛyɛ no ɛtɛma yɛnkɔ so nhyira nka nyankopɔn di daa nti yɛde bɛkɔ awieyɛ yo yɛnnua aba mɛredom fɛ bra na mpani mmɔ mpa yɛ ma ɔse kristo yɛ adoma a wɔkyena ɔntimi mma nti na afɔrebɔ wɔ mu 5,500,000 Ghana cedis nti mpani wɔbɛsrɛ mpaabɔ ma no mo ya de pa oze mpamba yesemi ana memo omo mo manyina bia de na fode afode no mo de ba no so nipa 5 million antwa ya de wai yankopon shira o twedi ambo yankopon o se mawa onso be maye nti dwumadi adi asi wa eba bedi no wo kyenan emu nhyira dɔɔso ano na bawe ayi wodo adi ade akyerɛ wo nyankopɔn nti abusadeɛ bi a wohwɛ bia wadawroma ma ne nsanka na ohu sampa ɔba wo nkyɛn na otu anamɔ no otie ne mpabɔ yesu de mo ntie mpabɔ da amen yɛpa mo kyɛw sɛ obi discuss adaka no mmra ne mo mba ma
Mema no bakotoa. Mema no so akotoa. Oh, watwanjwangu na Nyankopɔn. Otwedi ampɔkwa me. Ejanum Nyankopɔn no. Wayɛ nsɛnkyerɛnne fitete. Bɛpɛ mi na woda so yɛ nsɛnkyerɛnne. Osi emfase da for de mo. Ni ntua yabo ade ma wo. Na yɛmfiri wo hia dam. Na abɛgye yesu ne nso ahye wɔ nimonyam. Nti ma wo yɛtu anamɔ no. Awura ma atu anamɔ no. Woni mpa abotiefo Yesu a wotie mpaebɔ. Di America ne sɛ fa bɔne kyɛ. Na mobrohu a wo ma yɛ no. O me bia so ma wesu. O me bia so memme so. Watie mo mpaebɔ. Nyankopɔn ne yaba nkɛseɛ. Utimi ade nyinaa yɛ. Tie ma wei, tie wura mo yi. Mani so bi ayi da. Amen. O chine nyame bo a adagye ni ha. Kɔbobo a ho ne fa osika bra. Ye friend kawokude harvest. Bi a oba ha bia, chine so oba for there. To da mutimi e bompa yes akudu fie kwa aduan kwa wontimi ni. O da do mpa so a woni bete na bo donko anajo donko. Mata sister Mata Boate ne sister omo se kire omo ntimi mbante omo so abba for there no 1,000 Ghana cedis for there no ejanko ma se befa eje befa amba o bisu islam oh atwanko na Nyankopɔn Mawa abebua for the boy. Wadauruma we yensencheni bebere. Nti obi a watina kuma mu bebia no, uhyira no. Nti mesrawo, nhyira wo de hyira nipa ma nya sudie no. Fa san hyira no bi hyira ma we. E wadoye a omo abedi aboa for the boy. Osuru Nyankopɔn ka mo, onye mo wadoye. Omiebe kwa ma mo na ensi mu yida. Amen. Edamasi Kristo nhyira mo pa eba mcho emema nsode na ema nkoto na oni nhyira so ebo mpaye oh waso ne asasefo ensenkyene anwade Nyankopɔn edawase ehye mpabo yase na neto so miensa ugusu awo ye wadwuma enodo akwa be maba ha wode na ehuhum adwuma wasa afa no so akasa kire de kan se asem ofiri nche baaye no odaro mama ne ntena yimu ne emfanya adwuma afi na nso mpa abamu nso akra ye wura mu no hu obia mabɔ na ekaye ne yesu frɛ no wadaro ma wati amaye na mpa aboye chi no yenso enya danse Ekabri kwa ma Yesu Onyankopɔn ba wutumi tie mpabo maninsi ye da amen awurade mpaebɔ aja woso ode hunti ohini mra de openya wasasi so sedo ye no so yenda aduane ne afia na kafia sidari fo no de naka fa ye nkonso him yemfiri bɔnemu na ona hini ene ahoɔden ene animonyam ɛyɛ wo de ada amen Mayina sanka adom moburuhu asudie fro so Nyankopɔn nsɛm wonkonkon wemfo pa no esre otwedie mpo Nyankopɔn ti asefo a wo hyira obi ntim no sɛ ene bana de on hyira ye
non Kieda. Amen. I'll send you none of Janum. Amen. There was Yamabo China, Mumanantem, Yabeshem Pabonasentem. Ochina, Yasanka for Peniflim Coco, Eba, Abestra, Obabantem, Papa no Tosumi, no Bahachina. To be a Fumi bi anyone no ma esoche nyankopon tumi ayaresa ene ogie bi anyone esoche nyankopon ayaresa sanso na nhira bi anyone no ma esoche nyankopon enhira Yeinti ana asafo our friend True Faith Church International eye Sokoban Wood Village Better Branch Aisha Jumadie Soronko awade brew eye 7 days prayer and fasting with massive fundraising ye be bompaye na ye ya konkyere na ya ba for de chenchenche ade ashawra didin animonyam na Jumadie yi de siri naso eye evangelist prophet Deacon Jacob Bechi ono na ye Ashanti West region head of evangelism wono nso na branchi Odano Jumadie no ebekoso ewo Sokoban Wood Village ho eye True Faith Church International ehwanu mo na Jumadie no bekoso asori dan ni mu a me kanfo de amount say on 22nd to 28th September afiya mu ene edi Jumadie no ebrew na da biara na nkono ekobo no mienu ene edi Jumadie no bebrew eye aforebo kase no ye de ebrew wukuada September bosome no ne da to so eye aduonu num sanso na memene da ewo mu no so eye 28th September eno nso aforebo kase na bi ebeto aso na sa Jumadie we atifia asam no eye Matthew chapter 10 verse 41 na wa kire say de oje odifo ewo odifo din mu no ne nsa ebeka odifo akatwia na de oje onipatini ni ewo onipatini ni edin mu no ne nsa ebeka onipatini ni akatwia Jumadie enyu mfrim ye bomoden ato asase e de nyame adwuma ye to car e de nyame adwuma ye to machines e de nyame adwuma e de na wo ya ma urade open number ubetimi asend momo e de afaso a 0243819756 0243819756 7 days prayer and fasting with massive fundraising. True Faith International Church prophet evangelist Deacon Jacob Bechi awurade tumi wo no so na Jumadie yi watone nsa afre nipa edidi suyi Apostle Thomas Adu Bempa awono eye general overseer Sanso ana Apostle Michael Frimpong, head of evangelism. Apostle Samuel Amuako, head of prophets. Apostle Samuel Ousu Buatin, general secretary. Apostle Elijah Adusi Bamfo, Ashanti East regional apostle. Apostle Peter Mensa, acting regional apostle. Ashanti West, Pastor Isaac Opoku Newton, Zona Pastor Kote, prophet Jeremiah Jomfo, Ashanti West, head prophet. Prophet James Buadu, Zona Pastor Asuoso, Mr. John Akwasi Yabua, Ashanti West, regional head of singers. Deacon Samuel Frimpong, aka City Same Asuofia, Prophet Benjamin Akoto, Magazine Macro, Prophet Samuel Osai Adu, head of singers, Kote Zone, Prophet Paul Buadu, Abuakwa Macro, Prophet Samuel K. Buadu, Santase, Evangelist, Prophet Jacob Bechi, Ono ana Jumadie no esiri naso. Pomode saudu hu beshem, 7 days prayer and fasting with massive fundraising. True Faith International Church, Sokoban Wood Village, Better Branch, ehona Jumadie yi koso. Awurade tumi ebeye kese, enkom se ebeye adwuma, adiye ebeye adwuma. Sa ope wogye ni nyame nhira dia, enyu frim. Prophet Jacob Bechi, awurade amanatom enu tumi. Nyame difo kasa na nsankyerene enye adwuma na nyame ma aye ready.